broni chronic di so up to now ka ye better sene ye nyan panifo ye panifo no abibifo no Ghana ko a omudi ye so oh elaja asem na me kan o panifo no de say me last me kan me say panifo no hwe ya me support bone me say ze nyame ma sumdwe mra but wo man hwehie ne nyame bi fu se pe wo ba za so obi abagana ene kan panifo be kum mu nyina I'm telling you ka jeje de akura 79 ka ye ketwa bo so ba na panifo ne to no nye obi ntimi nka wo kan so atade aye ntubam wonu yo too much GH nie Ghana for ahwefo etiefo onipa bi a won subscribe e wo too much GH no subscribe wo na ehintasem ensema ebuafa on my Ghana so e na ye de bremu one god nie the only one god in GH eho na de bia mehwe abrochefo ene Ghana for mo mo wiasa fa na ina me recommend emamo too much GH kra Yo, ebusafo mamo akobaba too much GH. Wunia Reverend Elianie. Na anopa yiso me the morning discussion and ebro. Na enen semli ebesi ye bisa ne yehwe ne yehu. Ne entia papa no saga no achesa. Eya kweye say eye more than 2 months ni. Na I said there obi are so much interested in papa no. As if say that is all that Ghana is got to do with. Internet menyam apostle Ajimai. Prempe wa hanu misi. In the bedroom komo na ene ejabeto fie hanmo betwa me ho aba na de djuma na Aisha for mamo akoba bium for the quick commercial break Apostle Ajimai imam akwaba yeah yes sir papa jogo we oh Nyankopon adom oni Kristo don't and then we Nyankopon do pa na wo so me ho ye Kristo adom yo Kristo adom sa adechi se ne me hu se a ye na makoma to me we se mu se onya me ayi bi yes na me de wa ye ntimi nka sa papa na anse na bi enkom no di be cheso no me pesa wo do number no etudwa se na ahwefo ni etifo so no ebetimi afre no ba contribute your program. Okay. That's our phone team for my number 0544 262614 and 020 7020011. Okay. Apostle, may I say? You. Papa, you find your common and so. You. Yeah, I say for more than 2 months ni. And I same be a train or Accra. Okay. Now, in some air course will be I say, Papa no. I started with Miss Bell, I grant an interview, Cobo Tracy, Bachidi, and Namoso, and Gloria Cani Bemu, and ma who do up the moon and Abana Moanumuni, Moisha Budon, Munina by the Omagini Batujas and the Cambonum, and go Pinani, Asopina can once say. Now, to me, there course of crampona mean young won't as any year. Empenimfo so amodo mo agisa girls and talk imo o obia papa no social media ko yesa eya ko yesa Ghana ye ni asembia keme hu hia wo se ye kana se papa na obia pe so hu ni se papa na oni trosibo atwetwempena papa na oni mesbel twempena papa na Gloria Kani able din obia so much interest on person papa kono me hu de ntia sa in some way abeye in some hu hia obia e discuss Ghana be ya be dui Ghana input wa ye ba on pa no e be na kechire sikedie basa ni niema basa e koso me hu de ntia wo se ye waste time on this papa no saga no Apostle hu ni say papa Elia sorry on say if you see a woman esun nipa bia na dwen na o man na etimu no on say much me you make say aye politics ukwa Ghana mu football kra no
ye wo teams ni mienu obia no de o support so na emeya sama wo kan omu se eso obia wo ne party awu ema ni nyina ni mema nyina obia wo ne party ana afi we so ye abato afi enti abato afi no ana obia pese NPP vo pese omu sa wini etna konya so ana NDC vo nzi omu pese omu so eba konya so enti obia nka no yon nwa sepanti se mpenufo no bi ekoye bibia wo nyame che no na party ba ko no no so de gira den ensem bi o se mo ye mpuntu o so mo ye o man mu no omu nye sa mpuntu no but omu ye bibi se de be ye obenya pa ayi tumi no asa ate akunya no so enti wo nsam no okeka na obi to ono a o se na mpanifo a mo ye se no mu na mo be pa kunya ye die ena mo bo sa abre afwe won se o wa dream pa bi wo party no a na gina da no no wakokodi party bi na chi so the ambassador kan say omo se ayi papa no anyaza papa ben papa no say ni guess any wo omo no twempena den mpretwe mu odin yesi diamond watoka ma we wosi da waye obi afan still omo prese ma de sabio omu kohia be ma ba ko nipa mienu miensa ye friend kraken obi abese owini papa ya me kan bi so a o yire so hu enti obi abese owini no ni saka papa no ene papa no so no oyo pani eze na de mo ni se Ghana for pani vo omu pe e ma ya dodo ma me kan kire o se me mi no fe o asem wi 1972-73 kame no samre no abai odi o ma wi so the friend no Supreme Military Council the ono da no the friend Colonel AK Echampon by then no e Colonel o na tu buzia abai tugu ye oni Ekufu FWK Ekufu ana sa Echampon obedi tumi no otu aban gu ye no obedi tumi Robedi tumi no afei emasem enti se obeka ya samre no ni afra no papa na bi ni o na hu nyamai na meka u history ka krebi ya di ato empanimfo no suban na mo de to so eno na meka kakra e di ewura asem na obisa me no otimase na sa Echampon ema no ofa no enti Ghana ye to ni din sabe fa autobedi golf ni a friend of autobedi golf adedi ni a friend of autobedi golf just a ma o top some na ka bia by friend golf private car so I golf e bi kura da so e wi ase ne e di o fa wa no to car no ba kwa ma o fa wa na o to car no ba kwa ma sa e na course na the deputy e na ni a friend no Ekufu no e di Ekufu ni pen vo hwe na o say Ghana ska e di wi ma odoso mo ba ha ene odi ka Ghana ska no eye sa de no ene ye tu ni give abatu fa to be go ntin kora nyina ka no obi anim be ye opi ene om tu ni viri ho oh to om tu ni viri ho no ene om so trans be 1 year ene jeje runnings 79 on so ba ene ba eyi ho mu nyina firi ho so e di sa so ban no e bo man e di sam bebre ba wo za be ma bia onya tumi onya oya pani no tumi ni kutano a ade a sika otade je pa ye masem ene ga pade ye hwe be a Ghana abebedri you ene ye de ho compare to oman ahodo bi ni mo ye kwa no ye nya independence eja omo Malaysia any other African countries wo hwe input oni modern boy akroyi eboa eba no IT development in so many things no say they are far ahead it anything was say you will see social media you will see sika say ye hwehwe papa no e na ye den empenifonya omo plat we say omo nka hwe say papa no nko na modi o be kan ba wie no onya hwe e be ogyan na ogina e na trendy the way trend no to me there it seems like say Ghana ye mbobra okay say asem we na hu hia ye e na ye di ekire ye to hu internet
ɛna yɛ research sɛ papa ne ɛhwan a ne adeɛ na yɛ chase no ɛmfa so bɛn ɛna ɛwɔ so yo aja Elijah medasi nyame nhyira oh say foreign countries no African countries ni bi omo akɔ anim sene sɛ deɛ wo kan obia ɛwɔ ne mamu a ɔdwene sɛ ɔman no ɛbɛtum pɔn so na Ghana hanso no adeɛ a ɛma ɔman tum pɔn adeɛ bia titiriw ɛyɛ sika Bible Ecclesiastes 10 verse 19 wɔsi sika ne yɛde yɛ adeɛ nyinaa sika ne na ebibia ne Nyankopɔn ma sika ne bi ba Ghana so no sika ne wɔ ha no yɛhunu ne yɛde yɛ na mmom mpratwen pani bi agofa ɔbaa bi asomasi agofa ɔbaa bi ɛne yɛde agyina so ɛka asɛm ɛne yɛgya impuntuo no ayɛ ato sɛ ɔmo ne gye politics ho sene ɔman ne impuntuo ɔmo hwene Ghana no ɛnyɛ politics ɔmo hwene Ghana ho because politics anka ɛbɛ siki sɛ ɛbɛka nokorɛ na boama impuntuo ababawe no ɛyɛ tricks sɛ deɛ nti ɛyɛ tricks ne sɛ wɔmo no sɛ ɔmo pɛ tumi so ho tumi no so bɛdi ne nsɛm a ɔbɛnya sika mmɔ Ghana deɛ no hwɛ ma me ɛrefa wɔ ɛyɛ Rwanda 1890 mu civil war si wɔ man mu no na ɛnyɛ ketewa nipa a kunkum mo ma asɛm kasiesie mo de hwiegu saa civil war no kura bi ma Ghana ada wɔn bi bia yɛ basa daja o man no hwi ase totally and go and see Rwanda president ne friend Kigali no ayi Kagame wɔn ne wɔyɛ sese wɔn president ɛna ɔbɛn no ɔde na asi fam eti obi a wo bɔbɔ kro no wo be to aban mra wo be yɛ deɛ nsɛm fata no no de wo kokot ɔde wo kokot nso so nkofo go mo ni wo di asɛm frenching wo be gi brag bo so mu wo so be dem eti ɔde na asi fam mo man no kwa na ekononim ɛna Rwanda one of the most beautiful cities in Africa ɛna ɔman no sika nso so abam ama ɔman no ayɛ kama kwa na ekononim obi a wako akunkum nipa ma ɔman na ayɛ deja nipa wu yɛ more than thousands and millions of people ɛna Ghana yankora ne yɛ resources ɛse no wɔ mu ɛwɔ japadeɛ bebree se no wɔ mu ama japadeɛ no yɛntumi mo ho ban fa nyɛ hwee so ɔte aseɛ wokae ayi Lamentation chapter 5 verse 1 down wɔse Awurade kae deɛ aba yɛn soɔ hwɛ ne hunu yɛn ahohora yɛnim gu asɛm no yɛ japadeɛ adane ahɔhoɔ deɛ yɛ fie ayɛ ananafoɔ deɛ yɛadane dane nwisia ne nyanka yɛn nanom ɛte sɛ ekunafoɔ nsu a yɛnum yɛtua ka yɛnyina ɔtɔn ma yɛn yɛbrɛ okura yɛn kɔnkyi ɛka yɛn kɔ ɔma yɛnya ahomeyɛ yɛde yɛn ho ma Misraim ne Assyria na yɛnya aduane yɛdi amen yɛn agyanom ayɛ bɔne nso oni hɔ na yɛn na yɛsoa wɔ mu yɔ hwɛ yɛn deɛ meka sɛ mu Ghana ha no Nyankopɔn wɔde resources bebree yɛwɔ gold yɛwɔ bauxite diamond manganese timber yɛwɔ abɛ yɛwɔ kube yɛwɔ amango yɛwɔ pear yɛwɔ bɔɔdeɛ bankye mankani tomatoes gyene ɛnom de yɛkeka ho ɛnneɛma nyame de amena nyinaa no kwaeɛ kɛseɛ ne da hɔ nnua sisim ne nyinaa ɛde sika ba ade gyina hɔ sɛ Ghana nipa wɔ ɔman no yɛ ho kyerɛ yɛn ɛsɛ bi ne ɔti akasa ni ɛyɛ ɔman no yɛbrɛ ɛwɔ kwan bia so saa kotasuo wɔ kyɛ sɛ yɛgya no yɛ bɔne wɔ mu ni hɔ ɛnso yɛn mpanyinfo ne dii kaa no ɛne sɛ adeɛ no meka asɛm bi Kwame Nkrumah tam ɔbaayɛ no ɔbɛgye independence no Britishfoɔ Englishfoɔ ano ɔmo di yɛ so no ɔmo gya Ghana sika bebree yɛ sɛ sika no ɛnyɛ sika ketewa ɛna Kwame Nkrumah wɔyɛ sɛ ɔde yɛ development ɛna wɔ starting just about 57 ɛna ɔbɛdi akonya no so 1957 66 ɛna yɛtu no yɛpam no firi hɔ efiri hɔ yɛsika nyinaa yira ɛde besi nɛ na sogyafoɔ kotoka ɛne ɔbrɛnsɛn afirifa ayigwani baako ɛna asanteni baako ɛna ɔmo twi tuo ɛpam
wo mo ho nyina Kwame Nkrumah achi no ene ye to abama buzi abaye o 1969 the buzi abaye na kana wo start no we development kakra sa buzi party no ene na ye frɛ no ne kana ne ye frɛ no PP Progress Party eno na ene wo frɛ no NPP ene be nwini ye wo tena so na a champo betugu ye na champo status kadie no ene me gase no odi fa ma ye frɛ no fa to beji golf oh eti ejapade ma koko no ye de den timba ne ye ne den ade ti se ska nya wo me ka to se se etuoi unemployed association wo Ghana university for nya duma nye the secondary school for be nya bia ebi ka se sa papa we said that be hu na was say punish no papa no worry man ben papa na e ma no sana comment amenya obi say sa papa na we delay progress no ama Ghana fo nyina ehwehwe no na wa take over social media say yetumi hu say asumesi na o ya aban mu nipa wa say punish no on say asuma obi say no say papa no so o mama bi aboni din so ti o di na abon de omunti tum say ono a na say but papa na keda so no onim ne ho say ba ni mu wura ena samoni sunti ena ye bodi ade ne mame akuronko obo ni panidin no wa bo ni panidin no yam amfa mame cha ona nipa na wo say wa bo ni din no tie ni o wo say papa no wa bo president former president din be bo sanya no kura president no wono so on si nkoto wo si court yo o si no court asebra na ye de aduma sir me bo ye de mra ena ti wiase na Ghana said ye ubu sai sesi ano ama enema nyina twe akochire so ema enema ntimi nkwa animu because of boni bia obi edi ewo manu ama affect youth ne nipa nyina ewo manu enye so ti ase enti no se enokra ni daddy e champion di America no e daddy wo Ghana anya ntina ni mpanifo no apam no video ho ene se enokra nso de a o se ye de ni kokot ni ye de ntum hwe president former president Kufuor tamo baaye no na NDC atakunya no so ache enti obedi akonya ni se pe anche kura ano hwehwe NDC fo nsem eno hu se binom awia Ghana ska discount ska bone eno do mu nyina kokot ni baba 566 eno jerry wo mu emra ni wo mu di ye yakofo na ni wo mu di yo emra ni wo mu di ene sese am no kasai na Kufuor no na Kufuor do so baaye MPP fo ayi wo friend say NDC fo won ti me hwe obi ansemu ministers won fo obi a enkoko obi sikanso a da bia so ba so mo sika no NDC be dia konya mo say ya metu sika bia MPP fo enyeska NPP fo so ba so a wo mo so say ya metu sika bia NDC fo di sika ni nyina sika ne fa hine won say e ko hine chema no mo dey wi ma no papa chema won to me ball John Mamadi Street and all can say sika na omo de toto edan ma ma no also onim John Mama pay former president also onim ni pay inti anka ban konye nhwemu ba o mi so be hu na aside that enso no papa won dream say e was say yempani fo no yi omo ni free papa na so no mun focus wo o manim puntu so because somebody say papa na ama court kwatena sa asem hunu we so court kwatena say ko hwe say ye go di ekwadon kwasem tema ye ko wesi da ko ewe nyina no ohun sa ka ye de tena ase e de dwene ha wa Ghana be kon kan a kanu betumi aboa yo openi Elijah yomi shiro hwe ohun se de wu bisa ne wom na so ni nyina on na bi ka ka kire se politics no ho obi a preso be den oba power it will be a preso be nya no yonko weak point say two teams ko boboro so obi a preso be nya no yonko weak point na on ya wini no ti say goalkeeper o da go na players o the opponent no ono a oni ne boboro no ono o ma ti say won sabo nkuma wa pula pen enti do wanya ho den bat enye 100% enti players no boboro no mu say high weak but handi ahode wo edi oboboro ya shego a o be ba de ho den no o be ba be ho e week ni say we ya utumi nche no no wa shaw
saa no politics tie wo mo sese no wo mo no emasam ya abai emasam ya abai NPP fo mfe ni agoro o be gina so aka wo ka hwetwere mo ntie but ga de wo kan no de oni bi sam no pass mu o se ki jai emasam no Miss Bell Tracy enum ni ade no ki jai gu ho nanka yen to aba yen ka sem to aba no nanka ye to aba ni bia nanka nyame ya NPP fo adom fo na wo power na so mu nwini a nanka fe asem no ma ye dey ye de ba bonti so aba hwehwem nanka ya ka sem no but o nya ni sa because o petumi so enti ma sem bebrebe no Solomon 1 Kings chapter 11 verse o for ama 700 and plan for 300 1,000 wouldn't be buy Bible say a man come na kuma enti okodi anyame abufuru achi enti wan na kuma anso awurade ni so enti man ni nyina basa achi no Nyankopon ka chen please wo wanye se o papa David enti metu awurahini ni so ampani aba ni tam so yokun no eri Nyankopon no apese okun enti e ma dodo ese bema ese oman ese bibia enti adwamamu a yamu no hwe no wo se na egu oman no hu fin Jeremiah 3 verse 9 adwamamo ya yamu no hwe no na egu asase no hu fin o babu papa o hwe de ekoso yi o hwe adachi be na Ghana for se ye penifo yesi from Fauto Baje Golf dey awon aye penifo eni anda ho amfom no nsi form anye ne wo so mo ye na ama enne Tracy Boachi Miss Bell Gloria Kani nim omo education level nim mpuntu omo tu omo animu nim political party omo represent anase modern boy omo bo nim pin omo pin Ghana ni ye wesi your time e wo musu yi dachi be na Ghana wo yo me da say hwe opani Elijah so on say ne ade ne sitia ebi esi Ghana pen nya fe na eba o 1979 reason ya Rollins obeye ku no asiye na me kire wo na Ghana man asai na politicians no omo disika no eyo moja pade disika no edoso ma eti o ma no edu ba bia na samuna kwa ne nya bi yennya samuna nto nware no ma na sai papa na dachi be na wo na me ka ba no enti de o ne say enti runs to treat you no nya support with the whole nation okay ahon kire na ewo munti ti say na ahon kire na gwa de check ane no the runs to treat you no nya support ti na still runs and na what support wo man mu no so enti say run is entry to be man the business na me ka besie na me say me kire say Ghana no ye ntelefo ye 79 dia o mampani dada jeje wuya no ma we mu no o ma says military officers firing squad e wo tashi epuna no soldiers ye enam bonia mpenifo no to wo mu die wo mu ye Ghana basa enti esen kampenifo no sekra wo ma dwene so samda no na wo say nipa edina no to form no wo ja de wo ye ena jeje so ye emra jeje be fa wo ma no owie ku na owi ni no ena ni deputy even captain Boachi Jan 79 no wo mo yem tua taxes wo mo a ye fa aban sika diri nyafo no enti wo to wa no papa ba 6 o'clock sam na media we ni ade social media mu ni ho enti wo ti ano pa radio nko GBC ene na ye twa enti wo bati ani am news ye baka Mr. Kodwapia of Abia Sunyan report that Gonda Barras, Accra, by 12 p.m. without fail or face consequences. We want to go to one more. Sunyan, as you do Accra 12 o'clock. And yes, I need a small me a chiwa. Some is doing yoni. I dear a young and Kitwa. And then run is a camp of war. Afa. Woman yen tia taxes or manisika yeti esano. And now, to Obia no baby tia. We are not to a scar. Run is quarantine 79. 3 months time, no, Lenyeska Kuma, Betma Boagan and data. And the captain Boachiga and be Bondino. 1 month he comes on a pababa and a doctor Abroche.
UK edi tama Rollins to me say ba second time no Captain Boateng won to see Ghana biom eti ama oni Rollins in tam ye den esai up to now Rollins ne Captain Boateng den ka so ni deputy no edi enti esikasam edi asoja fo no ba na ko me ya yi enso si asoja fo no e bi so sika ni bi de eno mo de emma ahunyade wuze be me bia wuze so na de ma e hye ho wabra bo bia no wo de ma edi wanimu a wabra bo no nwie peye da nti anya ba ya de wu uboni empeni fo no de se mi last mi kan me se empeni fo no hwe ya me support bone me se ze nyame ma so nwie mra but mo nhwedie ne nyame mi fu se pe obaza so no obi abagana ene empeni fo be kum mu nyina I'm telling you, ka jeje dia kura samtenano ka yeketwa bo so ba na empeni fo no to no nye obi ntimi nka wo kan so atade aye ntuma mu onu elaja ya semo do obusa me na bi chemu o because asemo si Ghana pen say ya na ye ma asem ya trace mu die nyina ene ye Miss Ben mu die koso nyina sam na bi wo ho sam na pen fo no ye enti e ma asem ni sikedie basa ene ma asa basa ni si that's right e ma asem ni sikedie ene ma asa Rollins be ye revolution at that time papa me ba etefo I too much jumedi a we ni gusu yi too much morning discussion na eja aso ha yi pa fa wo comment ebra na me kan e wa ha no mo na bra jumedi ne koso no to nsa fro obi so no so enhwe bi na obi so enkan chi obi no obi so nhwe bi eja me di masemi e twato you yesu ekuadonko okay and yesu berema ni sidi si a yesu gofo mienu we no o hwa emfaso wo so han na si wo mo ya nkofukun a esi omo no de edi ni ba out okay but yesu omo say omo bo kane mambani di ewo ema ni ntokoni mu yo we da see Elijah unje no one is above the law of God or the law of the nation. Okay. Yani ete sabe president Akufo-Addo kura no omo emraso. Sir. So tiase obi a betomra obeya ade enye ebegu o ma no fi no yetumi every court. Ne we si o mo se onyame mra nsem du Exodus chapter 20 verse 16 was it a new yanku ho adanse kunu. So tiase eni wo kan sam ade to obi so ne za sam no nya no kura o kwan so de wo court. Okay, no sama nti sa kemo court na ede omo kon de anka ne kwan so ne kwan so anu na de so na me yamfa nto so de ni wo eni mu so na se ayi amame Ekuadonko akan pay se John Mahama ene ma na de da na se wo mo so mo de ne court a amame Ekuadonko no mo ka fast ne nkyere wo so dia se en na Ghana yampa ne kuro we ebia ayi obi a o kan kura simple Ghana body ekoso nyina no kura mo van cheme ni atena se obi nim bishop obi nim ayi Elijah want say na ye manfo bon kwadu so bi nim so bani fo ni bia no o pema o fa ma dodo sei o pema dodo sei ye deja social media eno no abae no be jina no kan say eno ma na amanfo so wo fa no no kura na enyanya nkopon na hye ne so onfa ma no ono ana kono wo wuti ho asem bio o be pem kan no wuti ho asem bio eni se former president John Mahama wo so opa koyina di na asem wo sei nkofo di gunu so na se no kure enya no kure ono nkasa enka emu asem so ho na se kwado no kokura mi so NDC ni kakra kanene no ba so no mo twemanso yo enti so wakana hwe John 3:11 papa yesu say de enim ene ye ka na de ehun ene edi hu adanse ma me no hu ne ya kwanka edi say okuta sa suban na won sakra na adwen no man ye nyina ye to abama wo mu 2012 to 2016 hon ayi of France former president ayi Atameres ovri mu no ne si na nai ene ye to man no Ghana we empower smart ya to abama
ɛne yɛto ama wo ɛna duru hɔ no yɛ sɛ dabi nnwuma na ayɛ no nso yɛmpɛnti yɛkyɛnye wo ne yɛde nana kufu ado nso ayɛ dɛn aba fine ɛti woyɛ pani so ɛti wobɛtumi aka asɛm bi na anyɛ sɛ a asɛm wɔ no wɔn ahwɛ a na wɔbɛlu sɛ ɛhyɛ no totally papa wohwɛ mmerɛyɛ wei a megyedi sɛ nyɛ Ghana nko ana saa ɛma asɛm yi wɔ nti yɛhwɛ mmerɛyɛ wei a yɛn mpanyinfo yi ɛwɔ yi a mmɔden deɛ ɛsɛ deɛ a ɔmo mmerɛyɛ no ɛteki control over them nti wohwɛ a daakye bi wɔ hɔ because ɔmo bɛkɔ so a sɛ ni ɛma a daakye no sɛnea ɛba kɔ wie okay that's you Landa foul to budget go this time we empabo on and say we need God's intervention this onyankopon bem say the nyankopon bem wo Rwanda this onyankopon man ohene a nani edin ne kukuye duro onye sikani bire no de no kre eye adwuma e de mmara eye adwuma okay ene betumi aboa yen ne ye obi a oba ono tumi no anu opɛ ani die no anu opɛ so open nipa nimu animonyam se baba Yesu kan John chapter 12 verse 43 okay o ti for see wo no mo mu pani wo no o mo pɛ nipa nim animonyam esini Nyankopɔn animonyam why because o mo pɛ nkore o mo ba mra nya adwuma de hia o mo ne sika ani ahonyade ɛna wo mo eguso ɛna wo mo de sa wo ma no Yesu kan asam no kyɛw ɛno na ko so kantes bebree mu ɛna Ghana Yesu ye die nie ɛna yɛ nsa aka ya emi ka sɛ ye hia sɛ Nyankopɔn bɛdɛ ɛbɛbam gye nyame boa Ghana na ye ho tɔye because nyame amamu a enipa ɛntrefo efutuo nsakra nipa gye sɛ die ɛnsɔhwɛ enti yɛ mpanifo no na ekunyan wo mo na ɛmɛ yɛ brɛ na ajapade nyame de ama yɛ o ma no mu no ɛnze Ghana fo ho kyerɛ yakura sɛ buroni na nya sa land we a kwasi buroni me debia me ka sɛ ka buroni kura ne kedi yeso up to now a ka ye better sene yɛn mpanifo no abibifo no Ghana fo a omudi yeso oh elaja asɛm na me ka no me ga ni agro wo buroni de obesisi ukura wo hia ni beba de enti ɛyɛ de wo hia ni obenya so no de ɛne go to Okanshi go to Secret nipa de da bontere yenya dan nem why Ghana ni o say ni no da bontin so no obagwa go sala akoto aba o obagwa go sala akoto aba December 7 year pay so edi wo mo ama ye bra ho dwuna ho nti ase yes Ghana be oye kwanya go bonfa bi mekan ho oye ye ntu oye wo Ghana oye this guy there papa eni ni ma ka ho so papa mi ntwa no okay mo se je na sopa na me de masem ni be na wiye yo mi pa ni de mu a kakra be na betumi de account ne de djuma de na aba na wiye ne kakra me say yo Elijah Nyankopɔn hyira wai sɛ odi wa yi ba timi wo fidie so fidie kesi so sɛ interview ko de metumi de aka ikato an sɛ empanifo number 1 omu ja ma no na sa ni pe ya mama yaku don kwa bɔ ne din no nko a wo mu nyina parliament wo go on tuba wo mu anu kam kura no mafo ba kam nyina mu fa ma obi kwa bro che ko di be 2 weeks ne yiri tudie no afa oba e de ne kɔ aburukyire ko di 2 weeks no wo ba asɔre mu nso a asɔfo mpanifo no ko ye crusade wo Kumasi a na asɔre na ko ye crusade wo ne yiri ho na wo mama no oba afoforo fine girl no yamano ni hotel obeda ne ade nyina no oba kese wo mo se oba boa no no de wa ye adwuma na wo be ye no crusade na ko ye eti wo ba tough wife heavy wife beautiful handsome woman wo twen no e kwa eti wo kasa wo no oba na kwa koda kese wo na e boa no ni nyina sa suban we ewe ene bo man sele me ka Jeremia 3 na no wo se adwama mo a ye mu no hwi nti agu asase no hu fin ne ne ma edua ne ebo ne wiram babia ye ne ma deda enu na ayese o man no mema de o nse bema bi enya ska se nyame suro ni mu o suro nyame se de wo tuwo ya o suro nyame a sika na ba e ma no bema de oba sika ba ma na me ye ne gye ana me boa e ma nsa ene bra boni bebre enti no enti ni kura ni se Ghana for mpanifo no wo mo o man mutimamfo no ye bre enti wo mo sakra wo adwene no mo nyi asampa ni na o man ntumi nkɔ nanim
ne Ghana for bre obi nya duane ni obi enema nya bisi basa enema nya nkoyi enti Ghana mpanifo aban wote suyi wo hwe ne mpanifo na akufo ado be pa achew me de metuma ka achew no se wo mpanifo a no mu bu man no hwe wo mu ye ne bebre nya papa bebre ye kantafi bebre ye fake obazo be peska o nwini nipa no enti sese no o fa nansi wo mo ni na onyame boa no se ye to ba na so wini a wo se nya ka ho de a wo mo ye diskane ono no nkrofo ene wo mo a ye opposition fo nyina o go obi ankoko de ko dinasam nipa ne de ntuma nya ono okufu na dinatuma mra na de mra na achi nipa na tum eno na me pese president wo ye ho adwuma na ono nka se e we de me party member tira pa kan de apon asem no ono party NPP fo de ba waka NDC fo de ba sa waka ye da se ebusia fo aha na ebre ma ye kwa na de di wodi nesi eja so hapa onu se ensem ebre na edika Ghana ye wo problems ahodo e wo se nyame boy na ye pedi for to be di nyama to send e wo se ekono me di Reverend Elia that's a message we share bio share sa video we mo bi ansa kebi